hallelujah, Papa. Yɛhyɛ wo anuonyam sononko ɛna anɔpa yi nso de akyɛ yɛn. Ɛyɛ w'adom ara kɔ sɛ nyɛ wo na wɔyɛ no afa a Awurade nka yɛbɛyɛ dɛn. Adom no nti woapagya yɛn de ahyɛ na wɔtwe foforɔ ase a yɛmfa w'ase dende. Nyame nkronkron bɛfa w'akwan yɛn nan so kyerɛkyerɛ yɛn na yɛnte w'aseɛ na yɛntumi mfa mbɔ yɛ bra ɛwɔ asase wei so ansa na wabɛfa yɛn akɔ. Yɛda w'ase ɛwɔ Jesus Christ din mu. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ, mema wakɔ aba de ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so. Na yɛbɛfa yɛakenka asɛm afi Marko asɛmpa eti du kyekyɛmu 42 ɛkɔsi 45. Onyankopɔn aba wɔ evangelist Mrs. Jacqueline Ennin na nyame na meso ɛde ne nsɛm ɛbrɛ yɛn. Marko asɛmpa eti du 42 kɔsi 45. Yɛhwɛ efi mfitiaseɛ no a efi nkyekyɛmu 35 ɛba no nso a Yesu ɛkasa kyerɛ n'asuafoɔ no fa sɛdeɛ ɛsɛ sɛ ɔmo som na yɛn nso megye di sɛ ɔne yɛkasa fa ɔsom ho. Ɔmo baa ne nkyɛn twerɛ ne baabi kyerɛ sɛ ɔmo ne ɔmo maame John ɛne James ɔmo ne maame ɛbaa Yesu nkyɛn. Na Mark die ɛkyerɛ yɛn mu sɛ ɔmo mmienu na ɛbaa Yesu nkyɛn sɛdeɛ tie biara no ɔmo kɔ Yesu nkyɛn sɛ ɔmfa baako ɛntena ne nifa so baako so ntena ne benkum so wɔ bere a na wɔkɔkɔdo ɔsoro ahemman mu. Yesu bisa ɔmo nsɛm bebree. Wokan efi verse 35 na Marko eti du nkyekyɛmu 35 ɛɛba no a na yɛbɛgyina 42 ɛkɔsi 45 no so sɛ Yesu frɛ saa mmienu yi ka asuafoɔ no nyinaa ho na ɔka kyerɛ wɔn sɛ ampa wiase mu deɛ ɔmo a ɔmo wɔ sika ɔmo wɔ adwuma papa bi yɛ no ɔmo di ɔmo nkoa so anaa wɔn adwumayɛfoɔ so mpo asɔfoɔ bebree ɛyɛ saa adeɛ no nea ɔmo wɔ bia no ɔmo de hyɛ ɔmo ɛhyɛ ɔmo aseɛ so na nnɛ Yesu ɛka kyerɛ yɛn sɛ beebi bia ɔde yɛ gyina biara no yɛnhwɛ sɛ yɛbɛsom ɛwɔ hɔ. Ɔman a ɔde wɔadua mu, asafo ɔde wɔadua mu, ɛne abusua. Ɛne yɛhwɛ a abusua bebree mu agyigya ɛfiri sɛ ebi hu ɔmo ho sɛ ɔmo wɔ soro ɛkyɛn ebinom. Ama anuanom mpo ntam akyekyɛ. Ɔdɔ a na anka ɛte anuanom ntam wɔ bere a ebia na ɔmo yɛ mmɔfra. Ɛnɛ ɛnni hɔ bio. Ama yɛn mma nso ɛnhyɛ da ɛnnim yɛn nuanom ɛmma. Obiara ɛhwɛ n'abusua nko. Nanso Yesu ka kyerɛ yɛn sɛ sɛdeɛ tebea ne tie biara ɛsiane sɛ yɛagye n'adi nti no yɛmbrɛ yɛn ho ase na yɛmfa nsom. Na beebi a obi bɛtena benkum ne nifa deɛ agya no nko a na ɛbɛtumi akyerɛ. Ɔdɔfoɔ, na ehia kɛseɛ ne sɛ yɛatwerɛ yɛn din wɔ nkwa nhoma no mu. Na ehia kɛseɛ ne sɛ dwumadie Onyame de ahyɛ yɛn nsa no yɛgu so a yɛreyɛ. Ɛno na ehia. Na ama sɛ Yesu ba ɛsan n'ani onyam a ɔyɛ mu biara nyɛ ɔyeraba. Ɛno na ehia. Adɔfo no deɛ bɛn talent na kita wɔn nsam. Ɛdeɛ bɛn adom akyɛdeɛ na kita wɔn nsam. Momma yɛmfa nsom. Na sɛ yɛbɛtumi de asom a na kyerɛ sɛ Nyame nkronkron ɛka yɛn ho. Nyame nkronkron ka yɛn ho a yɛntumi ɛnyɛ bibibia Nyame asɛm kyerɛ sɛ yɛnyɛ. Ɛnnɛ Onyame sɛ membrɛ me ho ase. Ɛnnɛ Onyame sɛ wɔn nso brɛ wɔn ho ase. Ɛba saa na ɛnna yɛbɛtumi ɛnya kyɛfa ɛwɔ soro ahemman mu. Wabra yɛafa Yesu Kristo sɛ Yɛwurade ne yɛkragye nkwa. Ɛno nti na ɔkaa sɛ so obi bɛtumi abrɛ ne ho ase sɛ mmɔfra yi bi a ɛdu baabi so a ɔse yɛyɛ te sɛ nkɔlaa yi. Yɛnyɛ te sɛ nkɔlaa yi. Na wei no mu sei ɛna ɔsoro ahemman yɛ ɔmo deɛ momma ɔmo kwan no mommra me nkyɛn. Nti obi biara a na ɔde asi n'ani so sɛ mɛsom te sɛ deɛ abɔfra ɛsom panin no. Ɛmfa ho yɛ ti pɛn. Onyame sɛ nea ɔde ahyɛ yɛn nsa no yɛmfa nsom nipa. Yɛmfa nsom asafo no. Yɛmfa nsom ɔman no. Yɛmfa nsom abusua no. Onyankopɔn nim nea ɛti mpo a ɔma a yɛne yɛn nuanom nyinaa afi awofoɔ baako nkyɛn. Nti adɔfo no momma yɛndwen ho kɔ akyire
na watimi no waka me biara a ɛwɔ anuanom mu no yɛmfa no nyina ngu Kristo n'ase na Awurade mboa yɛn na yɛndodɔ yɛn ho ɛnsom yɛn ho Onyame nhyira wo na sɛ Yesu ama ɛna yɛn nyina yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ line ne so kyɛ asɛm no na yɛn nyinaa yɛngyina nokorɛ mu ma Awurade. Bye bye.